to know. Things to know. Things to know in your marriage or before marrying. And you may say, and son of a warrior, and I say, warrior, and you may say, we are more sister would too. Very important. Bebrete das ya kura no amana kura so no kopensa no. E berefo na kaka be say aware nyansa fufu ene ya kanwe. You have to know things. You have to know some things. You have to be mature. And sana obetu sana mo no a watu. Na trokronkron e de nsem bebre a kire ye efa aware esem. Make us say obi aware for or shame or power jai because eniema bema no eye wa aware mu no oni mu ani jibiem obi awura relationship bum relationship na awura mu no eniema bi agi nsemu entiama na adwena ye ntanta de ne say onto aso ana wonyai me ma wahunu niam bi asese wuhu na anamon no awu tuo no wode toto de me bekan ho ene tworo kronkron na semwa wa wahunu de asese wo ye obarema bi aware ono nso na bamu abu asehye ne se eniam bi a ekoso oba na brabo mu awade no mu no emwa na koma emwa ni gidie emwa ni nyamsom emwa na brabo enti wote asori fie wa na so wote Kristo ma na so wo life rusu nyina no na dwe nyina ya ne se enka oba no enkowu beti ase accident bay oyere kra so okobomfa achiase bomfa card na kobu afa so 33,000 times card na kobu afa so 33,000 times enti oyere no nti ayedai oso oyere no o amawiase biem wawu na ko ya no nko asi cross obi kura ti asoro fie bomba ye se ne yirimu ana ne kurumu ana oba no ko bodwaman ana bibinzi no nya no ko entete because wakofa de yemfa wo life no so a share video no mafofo en evangelist be bia me de wo fa no ayi eye futu na tro no aka ho asem obia ne won mo de ne sabenkum be kire na agyakurum kwai ana wiase obia so ware a o ware de na koma pe hwan wotia wariase na nke yen hoahoa no hwan wotia wariase na nke anaso akwa wade na nka yenyeje ne so nanso obi akwa wade no no ho obi tia wariase ode nsahwe ne kokode bia anya bibia o niema bia antuto yenti eno nti na ne anwumre yi evangelist me ne wahia me ne eba bedi ho nkomo asira kese nkomo wonyankopon twedi ampo kwame de tosu mienu so enkoma medofo a me ne wahia shela God bless you me pede o ye ne pa dodo our life no so nyina Awurade nhiramo me ne udi nkomo e de afa aware hyamo dodo our life no so mo amaware mo amwura mu ema ne mema nyina no muntie nkyekira me no eba beche fa Bible ne yenwura churonim na ye ne nkomo ene yenkomodie no eni baabia e wa no ha ya Proverbs chapter 31 verse number 10 going. Proverbs chapter 31 verse number 10 going. Obia wotia wariase so yo ba so ye bema tie enkyerɛkyerɛ me no beyi ana tie Awurade asema me no ba bachi na efamu ababi fanante ebia na wa life no so opeso ware. There are some certain things to know. Etene me de Awurade asema bekyerɛw obia no wonma onim ka and I can say onkra licenses na yede ka be ma no so wontwi ansana aban be mu obi driving licenses se onfantwi ka no na sa nipa no oye experience in driving oye qualified to drive a car wako test ya pass no na ya aban na approve no say or that authority se wotwi ka yes ofiti ya case wonu akutu no unim road signs and rules and regulation on road untimi twika manenye nti ansana yebema
Licenses ne ya testel she ka ho nimdie bia no unim sana ware te enti obi a wo life no so bia emrantie bi no mamba wa bi no mu a your ego and I say your intention say mo be ware e obi okra wa she date obi okra next year obi okra middle of next year 2026 obi also kra no a afi na aba na dwenim otua na mo bi obi onso a wawuram dada bet enema bi ensisi so tie futuo ne kasa kira menam Kristo asem so e de bai na daachi uhyiam ba bi a wato me bo e de amame. Proverbs chapter 31 verse number 10. Yentren chachiri. Proverbs chapter 31 verse number 10. No Bible fa ne di achire. Na oni bi nso anu adopt nsam no key points ne wo mu no na ode anante na aboa. Yentie ayen chachire. Proverbs chapter 31 verse number 10. Etoda makache o say etoda messages no anu ode yetiem ani kujina TV so ana street ni so ba bia ana se da bebam kese no se wo mo hye bro so a yetiem se na ya na mfifire tie no etoda so ana ye de atofom boko na ya ye teachings na wate ensem na se ye na aboa me wie life no ana se me ye life no me kasa wi ana me ye teachings ni wie na nti bibia se a o request ba so a me peke o ana se a request ba metimi apeke no abegina so ni nyina tie Awurade asem Kristo ensua. Proverbs chapter 31 verse number 10. Ose Oyerepa ayeye. Esan se eye aware ho nkomo anase aware mo muntu ana me no 20 no. Sa ensem a ye kirekire enye one way. Said ye chro no de waka no head na se Oyerepa ayeye. Na je se hano mefa no 2. Said the all can Oyerepa ye no. Sanso na mesa adavet na kan Okunupa ayeye. Oyerepa ayeye. Anase Okunupa ayeye. Enema mienu. Oyere ni okunu ayeye. Hade okan oba betime nka mama nko a. We say enye oba nko na ware. Bakofo nware. Oba na berema ene ware. Said ye churo no edi adanse no nti nsem a me no beka no efa nipa mienu eyoba ene berema o my ready so be ware anase o mawura awariem. There are some certain things to know. Uhuna ebeboa wo uwura ma ho nkyere ekwan a ana journey a ekwan a wafa so da anase wunim kwan no so ya kyere said ha ahaya windy way ahaya rough ahaya sleepy what the car nam so a unsuru because ya kyere unim se ha ekwan ne kwa aha eco straight aha eye bridge entini ya show no ntino nya de se ubesuru onam kwa no so a umohu na accident nso unhia bi nti enafutu no mesere wo so a entwamo nkọ na ebeboa wo daachi ebeboa wo entwamo nkọ uwura mu a entwamo nkọ ebeboa wo entwamo nkọ ebeboa wo daachi yempese ebewi ase na akogina TV so TV stations na ehuna mane ana asumasi na mihia no ana hwan ana asumasi na mihia no ana mfa nkosia tombeso obi abebu kwase a sombeso obi a be se wo life ombeso obi a be se wa brabo na Kristo mu no wanante awurade mu yi a yansasem no pacho fability na safo bompai mame ma ware mi relationship safo bompai mame hwehwe ma ware mo mame bra obi anytime obehwe awade mo afutuo na nam de man aware mo afutuo na me beka no na ware no me ware mi sika se nyina ya basa na mfa nkosia sister eja nyansa na me beka no wawura mu a tena so di ne beti asempa no onya bofra. Proverbs chapter 31 verse number 10 was say Oyerepa ani Okunupa
ayeyi abasobode a yedema Oyerepa pa abasobode a yedema Okunupa pa enyo ba bia na eyo ba o David akwese Mother's Day edu Mother's Day enyo ba bia na Mother's Day no wo qualify you oba madedu Mother's Day oba won tinani nhwe ne ma ana wan hwe ne ba Mother's Day won kan ho oba uni abadaye wakoto manyina to agu ewo ye kan se ayi kan se bola so ni ade ye kan Mother's Day wo kan won kan kan Mother's Day wo mu otema odo anyi obi a wawo nko an obu onwo da beto odo pa ema emofra oye batan asede nti e kan Mother's Day batan a woye na sede efa ne kwai wona Mother's Day ekoba kan Father's Day nya father bia ne Father's Day o do Father's Day be ma won hweba wawo ja kwara no ato ne maame so ne nam kumase bonten so ene nam nkran nti abrochire afie so bosome so a o makro ntimi from kaza hello mo kura te say da wo timi ya ja o ye be we show Father's Day o timi ya ja o wanhwe wonhwe nkwara nhwe wo bia ana to na Guinness ene a confirm Guinness ni a confirm na de usika ehwe wo no o ye ka ja o Father's Day o kan ya sa tatre no unim se wonye ja sede a enko ho ja makọ homa nyesu oni bi wo bi pa enso makọ homa wo no sa tatre no enyema ho hallelujah enti wo se Oyerepa enu Okunupa ayeyi we see adofonom ya na eyefe eye nika eye neje se bema wone nete oba famu wukunu ebetimi abo wabaso ukunu betimi abo wabaso eye numunyam hyekese ede ma binumu a etete sa o life no so o ye warefo ambrasiem evangelist mi bisa se eti ya wukunu etimi bo wabaso ukunu obo wabaso said ya mema binum ka se me yira se mesi die metene so a na ma sore sadachi mi wu akwa babie mu a na mi hie din bia ye frɛ no Cecilia mi nsan ho dia adentia we said ne yiri din di Cecilia na Cecilia no awode no wa ma Cecilia fo nyina ni mabanyam because unsini kunu fom enti anam so ema ne kunu bona baso abrebia oye sa mani biana ose Oyerepa ayeyi obabia wukunu entime mo wabaso papa bia no da chese waware yenyina so no enwie peye banu a oye no enwie peye emfa nhye wutirim se abasobode ya trone ka no ha no ene eyade baako eye enhyiamudie mu asem no odi awoyira abasobo a wobo wunyina oba wukuna abasobode obo wunyina yempem empem nkwa abasobode oh sister mame ene wa feli poto ye kase de poto ka asem a wa feli abasobode a wukuru de bo wa eyempem wa feli bema abasobode a woyere ede bo wunyina eyempem
Oko no 20 ne China phone no bia ene woni ni hia mu a 10 hours na unwie because o maka che o say so wutimi no woyiri hia mu chesa ade achi a wo makɔhoma de obeka sa bia ka che ne se evangelist oboa utwa nkontompo wase Oyerepa ye Okunupa ye enima mienu said ye bo manum binum abaso no sanso na ye bo emema binum abaso etin checha me no wo cheche ye both left and right ye kama mane akama mema enemi to awarefofo me kasa ere kire wona awura relationship mu wona ebe wuram abranti our life no so apeso awura wadiem hunu anamu asese wutu ababawa wo bra so asese awura wariem me be kire onema bi onipa awa wari ase a oye bema na yo ba me kire enema bi die beye na o partner ebebo wabaso obeji wadi obeji watum sa ayeye we bi ubenya bi abro so eka urade asemu eye ne wo se o partner enka ho asempa eye ne wo se wo partner enka ho asempa pa eye ne wo ene so wo hwie God bless you evangelist so wo hwie Christopher mu kura no a se yesi e bie phone lines ya tum anase makwai ama sori fie kura no awafo omo maware efiri sofo so ebesi asoro ba so obi ameka ne hawa a wo fem aware ase a ka soro no gisenki ye kurosu no go sofo na akasa na wotepono ho no kwan ya na yere de ne nam so ofie ne nye sofo no wotepono kwan ya ye kana se ni ye kana se wode ni kunu na yere efa so no enye obi sofo kwan ya wode na yere nam so pa wo fie a ye wie a kwasiara memenda no masa bobo tai se we giri ne so anu ahya atade we e de ahoma bonimu no abegina aforubuchi anim so wo som awurade no eya wore ho nanso aware mu nsam e de se obete akwantum wote akwantum na sabre awaba Canada ne America ne other countries yi awode wo no yankemu nsam wonkwa na woje hye ho kode how ne amane nkwa eti awurade asam se Oyerepa ene Okunupa ayeye abasobode a esese ye ho no ye nya no wo awariem na eso Kristo ani said awurade asam ehwehwe wose Proverbs chapter 31 verse number 10 wose Oyerepa hwan ena obenya Oyerepa hwan ena obenya aya question ena Proverbs no so mabusam no ebisa oha 31:10 Oyerepa hwan ena benya kwasi we kwama mema say ebusa se Oyerepa hwan ena benya nature say enye easy to get easy to find ehun scarce kakra ehun ye din Oyerepa hwan ena obenya nature say eyade a esombo eyade a eye valuable Okunupa hwan ena obenya Okunupa hwan ena obenya eye question a virtue woman a virtue man me kan mienu nyina bom ne yade anante said the tro no kan Oyerepa no sanso ne Okunupa eti awurade asem ebisa se Oyerepa anase Okunupa hwan ena obenya question yani our life we so no obi e kwa ware anase obi etua na mo se obewura ware ma se ekura na obi asuru so obeware obesuru bema asuru oba akwese wakofa taxi anadwo brese dropping onfa nkusifie
taxi driver ni suru ana wo so passenger no suru se wo ya suru oya ebede na ayeye oya suru oya oba suru bema suru oba etienei awara no montuo ni nyina koye se aso obia ani ba akotete ho ai wani ba akon so antete ho na wo yo adwen se wo kata wani se kinkire wani beba ho so no obi de wagina nkana ni nkana ni besi awewo no akura se adamfo bia na wunu abi pe wadi ubone a odu hunu ba bia nkana na ewe akura se afom kwai osi wo mehwe behwe opro behwe anoma bekunu behwe ade na obapa no gina nche na ode wagina enkana ni nim wani beba ho so na mo ana foforo wa wani beba ho so na mo o mawurawura wo traza nkuku afuo nwunu na se no besi ahwe o baabi no wankasa be hu se yes wa ba wi ase etienei no obi ewura saa wade ano montuma na nani ba akotete ho trust ni obi trust ni ho enti Solomon babusam se oyere papa also the papa so you fake wo you sente wose oyere papa hwan eni benya okunu papa hwan ena obenya oyo oyere pa oyo okunu pa anasa wo hwemo ya baba o ya brante utiwei odo sabetimi asiubo se obre so na ware a so etu ba beye okunu pa ana oyere pa se obetima be yu okunu pa anasa oyere pa de a ensema me no wo kan tie na ebeboa wose oyere pa hwan ne benya nanso nebo eye wose nebo sene enhwene pa kura Oyerepa hwan ena obenya saa Oyerepa no wose nebo eden esene enhwene pa nyina na chese se obenya Oyerepa ana okunu ya na wo mo ebe ware no no makotu precious woman no wa kana sa Prov chapter 31 verse number 10 no atwera to wa obu okra na wes no ntwero ntu obu no na wa twero na wa wakofa no wini na aware for no wo me ware na no quotation ba ko ani precious woman Prov chapter 31 verse number 10 precious woman na ono be ma na ami atwero dia ahye wedding card ni so ache kura boso miensa osimenume ache kura boso miensa pe precious woman no na afi na adena dane na ye ntokwa na ebufu wonka kura se quotation oyifiri babrum opekwa bi so agya oba no opekwa bi so agya be man bra precious woman no sa quotation na ewuyiye no am se unnim se de ete na wo ware a wo de sa tinema bi ase Oyerepa no Okunupa hwan ene benya Obapa Priscilla miss God bless you. Let us say already shower life no so a me so mo invite nkrofo mo mfra foforo no metie afutu sem ne nchechei ensem se ne nya ba bia na benya jehaya tie wose nenso no nebo eye den esene enhwene pakura nebo eye den esene enhwene pakura sa nebo eye den esene enhwene pa no na or refer to God bless you you can say eye buo bi sa enhwene pa no I'm describing a simple way eye ebuo bi a ni suno ya koye te se diamond but reddish kakra kokko efepa on se abo no a onyankopon abobobo ye opopo bibre bo hwan abo bia wo ne color any series te enti sa ehwene pa we no brofo ne beka no ruby
se ruby o mo kra se ruby me da brofo no ya na me hu pronunciation se me se abo ne bia ate ase ma me why me ya kan ni ya santini enti ya na etete me anya bibia na suku asem se de me se abo din ni bia no no afa na sha ne brofo no ruby o se dey se ruby ruby ne todo na ye rubies rubis eye bo shen bi ne color no eye reddish kakra na sa ebo no eye aboden abo a eye precious stone o ma me kan sa eye precious stone ne bo ye den ye value no tio be se ne me ne awarefo kasa obi a you are into relationship what relationship him when bema bi atua na 3 years 2 years 1 year 6 months ebi wo kra fe kra na bema no kra dia behwe so muguso amototo niema e ka nko na nka waware tie futuo na mde ma no sancheche we wunya na ba bia entena se nye kom kotwen bra ye kana sei wedding na se anase fiade yo na se na obi be sore se me na mta wade achi ana akwa bi 360 degrees nim ana makom ne ukunu da no aka na simple say ya enafom midibi kan ho dia na afutufo no ede man ne asofo cheche no eye but midibi kan ho sa quotation wo mun tan cheche mo nko ete na midibi kan wose obi a woye oyere papa anase oye kunu papa bia no ne bo eye den echen enhwene pakura now sa enhwene pa anase eye rubisi sa ebuo we precious stone we no enafom ne boy ye den enepa hyemu ma enepa ahye sa abuo no mu emma ye de ye ne ma bebre ewodin ewobo enti awrade asem no ede okunupa Oyerepa toto ebuo wei eho stabo no esombo eniema wo behunu wo ebuo wei no eye protection winya wodowom esai wa hoden sadia wo hwe sadia sitia no a uhunu a encourage eniema ewuo eye bebre meka se meboba edoso passion prosperity protection courage vitality heart healing strength love confidence eniema bebre ana ewo saa eye precious stone him now awrade asem ede aware papa oberema ana oba wawura wariem ana se owo awariem no ode ne nyina so toto such precious stone bia etesa emfaso bebre ena wo saabo ni mu eyefe papa eyefe yede ne ma bebre ehu anika na sa ebo no se de mi chire mu no yenya bambo frim enti oyere papa bia anase okunu papa bia no esese ye hunu bambo efiri wonchai oyere papa anase ekunu papa esese ye hunu bambo efiri wonchai Oyerepa anase okunupa esese yenya odan kasa emudo efiri wonchai yaka bambo you have to secure your marriage your family tio wose oyerepa anase okunupapa nebo wose hwan ne benya na nebo eye den
esene enhwene pa nyina enti obi a waya Oyerepa ana Okunupa bia no tambia no afei yesanya gidie ewo wo no mu gidie encouragement Oyerepa bia no esese ye hunu enkuranhyensem bi efiri wo mu ana efiri wo nkyai yobabu orma okoware no a ana no ni tu aware ma no montuo mu a de bia obu abamu enye ye nko a eni firi na no mu ba yanzo Bible say Oyerepa bia no esese ana Okunupa bia no esese utimi ehye enkunan ukunkura adwuma se betima sei woni no wo fie no na o hye nkunan miwura ebeye yie abrabo no nya no ani kakra ana kokode no msuo awurade beye obi a waya Oyerepa obi a waye Okunupa odwene saa niema no saa esu ene ban ne bi ewu ne mu apei esase oye wo bi a wo heart healing heart tie brofu ni ye heart healing heart trese akoma esayade esase Oyerepa anase Okunupa bia no onya bie akoma esayade esase wonum kasa wo ka ensam a efiri wonum ba no as a spouse warefo anase oyere anase wokunu anase obi a wura relationship no tieni o awara mun koma na me wodi no esase wonum asem esa akoma yare said obi yare a Arab Jene, God bless you okwa yare sabia na doctor for ahwe no yesase ebo nsuo ni abo no yesase ye ne se no esase both partners ehunu se wakoma no anase wonsem efiri wonu mu ba no esase esa akoma epra yare Oyerepa o ayeyie no ebini Okunupa ayeyie no ebini esase wo so yo be ma so yo ba wonu mu nsem esa akoma epra yare let's assume ebia ukunu betima kwa adwuma so aba oyire betima kwa adwuma so aba enema bia kosi ewo adwuma mu oba fie a esase wode nsem na kire wo a ensem bi firi wo nkyɛn ekɔ wo partner ne nkyɛn na etu ni gidiem na akomato na aba no etu yira na bamu abu no edwane kɔ ni gidi a asa no esa left nanso oba bi bema bi etimi bie na no kakasa bi kire ni partner sɛ ye ni kunu sɛ ne yere bosome miensa na bema no wonya ahoto ye friend broken heart sɛ woyɛ saa Oyerepa na sɛ Okunupa ayeyie no wonka ho wose Oyerepa anase Okunupa hwan ena obenya wose ne boy ye den esene enhwene pa nyina precious stone ne boy den chain precious stone wo de hwese de gold ukonya gold a eye typical gold a hwese de esi we sika hwese de ne buo si eden hwese de diamond sitie hwese de precious stones ahodo a
ye nyina ye di bi ho adanse no hwese die sete nanso awurade asem se obi a woye Oyerepa anase Okunupa no ne bo den chen saa niema no ne bo den chen hwene pa diamonds ne saa niema no ne bo den wo wiase a ye de ye niema akese no awurade asem se ukonya Oyerepa konya Okunupa na ne ware a there are some futures, there are some qualities bi ewo nipa no se eyi adi a Bible say ne bo den chen gold wa nipa bi kura di akira o mo hwehwe no enti saa qualities no ya ne bo ye den chen hwene pa no eni bi na meka no ebi ne bambo Okunupa ebo moden se obebo na busua ho bai bema bi ye warefo wato na busua asaworam bambo ne your physical bambo ne your spiritual bambo huhumu bambo no esewo bema na se utumi mampa boye adwuma na wodi wabusua ni nyina hye Kristo tumi ase empabo fam obi wo life no so oye warefo bema asoro kura wonkobi ye kan Okunupa ye yi a wonka ho ebere na wo yiri etima bo abaso bronya aduri nkrofo bronya aduri bema warefo na wone nkrofo ma ene nam bia ba na mo wensa okwa yie kura sabre kro ma fie o hwe me ukunu pie koye o mai bema woni ni date a mpesa mo ware asori kura wonkobi wose Okunupa anasa Oyerepa obo ban protection eto oba no a wo pese o ware no oba no a mepacho wa ware na wona nete no onkwa sori bambo ban ena mu benya no aware yenim bambo ban oba nkwa sori bema nkwa sori mo bambo no ewei enkura no bambo ewei mo dwuma se mu bambo no ewei mo spiritual warfare emun nyina so no ewo endi se pese yenya Oyerepa ye anase Okunupa ye de a ene na esese yesua sede yesi bo ye ho ban esa wo se utime keta for the family eya wo bema wasodie se utime ti wani hwe wabusua oba yare on fanu kwa yare sabia oba yare ya na pomdin hia no bema yare ya na pomdin hia no ode nipa na woni ni tua na mo kura relationship no eda wo ka se wo yare kura no utimi frɛ o busa won se bema na woni ni tua na mo se mo be ware no ebra wo kire ne se wo ho mfa wo no anamo be na otuye anamo be na otuye ofro anopa no an wamfre biem hello that say oh me hun na say me ase me huna me mba ase mitia me ya na wuti o ya wuti ona wuti o ya na wuti ona unkoto aduro nom unkoto aduro nom wuti o ya dai ko pedro nom no akana basa dewa osi no kasa ya no kura timi ma wo temperature kura e raise ko 50,000 degrees Celsius e ko 50,000 degrees because the wo si ka say enkranhye bia mem baraka wo hen kafra yi na ye dai ye kama wanka weden kamia meto na ubenya na ubetima nante yi ene okay na drosto obia meho mesre wa mie woni kakra obia no abesoma no ode mie woni kakra kafra why kafra yo kafra orade be saw yade kafra nanka u hye ni nkran ukura timi motivate no ma woni ni di nkomo na wo hye ni nkran ya woni ne kasa ni nyina kakra woni beba ho so no no pharmacy so ko ya na papa wo kura na e para
ya de man wa na ekro ne ho ato obu ozo kra na eye adwendwene mmoroso nipa odwene mmoroso otikura timi paawo nti woni ne kasa hye ne nkura ye yepe bonse woni ne kasa tipaye no na adwane enya no ani afei ose esese wonya otema yede yade odo nya odo emu oduro wade butebi sinani so a o make sure say obeye so adwuma pepepe o ma bibia mu na bem okunupa anasa oyerepa ayeye wase okunupa anasa oyerepa hwan ena ɔbɛnya ɔse ne boy ye den sene hwene pa nyina ehwene pa nyina ne boy ye den bra susu ho awa ho na eka wo yere ene namfofo a ensemo mu kan wachi no airtime wo yere nko a wo demo a esu wo su no ene awreho a wo die no kan wontimi nka nkyerɛ ohu ko kra na de mu ahye no adenti na sese basa ohu ko na ne mu ahye no agya adenti na sese basa bra obeya woni ne kobai wo fra ope na yemu ahyew because woni say enkomo no bedi nyina no de ekwa kotwasia eye ntokwa we yemfa ngura ware ni Proverbs chapter 31 verse number 10 wose Oyerepa ayeye okunupa ayeye se wan toto onyema yi a se na monya we ni aware ma sundwe we unya bida bere so tumi toto onyema yi a aware ma no monyam ene mu asundwe no obenya mana boroso be se awrade na ahyehye ye nipa ayaba no ye nsua ne ma bebre ana ebinum so to niema bebre tugu kane no tete no se de na ye nanonom ene papa nom ekire aware na montuo ene niema bebre no ene nchirima ye de na asesa sadia tworo no ka na ekire no sana na titibre nete ene nchirima minim de baby a ye de aware sem kura nam unhu ne ti hu ne kwon wuhia obi aware ye etire no abehye mfimfin obi aware ye ne nan na abetua ni ti so ana niam aye basa obi o life no so wonhunu de wonye wonim aware mu nimde ni nyansa bia adofo no me kachiro awbrasiem enye school ni de wade o debere o life no so ati nsema na me no kan yi enkase mako school ntimi school nimde ntimi me prem akowru aware no we big mistake yewo aware mu nyansa yewo school nyansa yewo fie nyansa en yewo aware mu su nyansa say with the school nyansa na ekowru aware mu a we big mistake humanity you school nyansa ni ofie nyansa ni wa ware nyansa se wa nya ware nyansa bra se di wusi bre wo wiase no se wa nya wade mu nyansa sa ware mu nyansa no so no awurade na de man bebre ato sa nyansa no ni nimde na to atwene ena omu hunu amane into the joyful in marriage they don't have omu ni bi sura usura wade nyina sura usura wade nyina ware nye hu I'm telling you as a man of God Kristo ma ware papa enye hu berese wan hu hwan montuo na wa ma God spirit and directel na wan kire onema bia ene akoye se wodo nsa koto bomu no se wan hunu sire se kire koto a de bia obeyi nsa firi koto bomu no wonsa hu ebetwitwa enti wose okunupa Oyerepa hwan ena ɔbɛnya wose ne bo eye den esene enhwene pa nyina enti se obenya kunupa pa ware obenya Oyerepa pa ware a awurade asem se ne bo den sine gold ne bo den sine diamond ne bo den sine rubies
ne boɔ ɛden sen aboɔden aboɔ nyinaa bi ɛwɔ wiase na ɛkyɛ sɛ ɛyade a ɛsom bo yie. Now yɛntoa so verse 11 wɔse ne kunu akoma ɛda ne so, ne kunu akoma ɛda ne so. Oyerepa o, okunupa o, ne partner no akoma ɛda ne so, ne yere akoma ɛda ne so, ne kunu akoma ɛda ne so. Sɛ Bible ka sɛ obi akoma ɛda obi so a, na kyerɛ sɛ that person is a trust worthy, and I say trusted person. Onumu jidie, onuma ureshemu, ojinidi. Tio wasi Oyerepa anase Okunupa no, ne kunu anase ne yere akoma ɛda ne so. Orofo amene wahia na yetie Awurade asɛm. Oye bema o hwɛ me. Bebache wo ahobrasiem. Enti wo yere ebetime de wo aye botaye. Oda wo yere akoma so. Pacho oye warefo o hwɛ me. Oda wo yere akoma so. Oyiri jiwudi. In seven minimum, I don't from years hwan de yasa a very serious. Obapa President, God bless you. Oyiri jiwudi. No, bebre yirenum entrust wonum. As a general say, onwan kasa nim say, ni kunu esa awo garden kitu ebu echira watiti mu maku erebe bo apesie die. Bema wo sore anadwo dumienu wona wo yere da ho na wo sore anadwo dumienu unya ko na de akohye bathhouse ebede na wo yere agiwadi. Beye day ena wo yere agiwadi bema ne yiri sinema condom ehihye ne back pocket ebede na wo yere agiwadi. Ebede wasi ni kunu akoma dane so ne yere akoma dane so. Ni kunu akoma dane so ne yere akoma dane so. Ewiase aware ma no montuo se baako elusu trust ewo wo mu a hunu se anamona mutu ne nyina so no asai. Se trust ni gidie no ehihim anase gidie no hwe ase a mopa mu ntwa so. Emma wo yire elusu trust ewo mu da. Oba bema no onu utia na mon ewa aware mu no emma ne lusu trust ewo wo mu. Wasi ni kunu akoma ɛda ne so. Eja eti wo yiri jiwudi. Wo yiri betime de ne nsa sinebu aka se mi kunu de se metu kwa akohene se de kura bibia nsi. Bibia nsi. Were ja ho kwa yie ba bibia nsi. Ukra wo yiri se wutu kwa ya bibia nsi. Draveni Oti akwantuom o hweme wo yere wo Ghana eti wo ya sure say wo yere ojiwudi. Wo yere jiwudi. Akwantuom na wo no otene fenchem so. Proverbs chapter 31 verse number 11. Wasi ni kunu akoma ɛda ne so. Ojini kunu di. Se wo yere anyi wo ani a
Okunupa ye yie no and unqualify. Okunupa ye yie no unqualify. Oba woni ne tua na mo ewa wadiem bra enti oba no waji wudi. We 100% sure say enti oji wudi na obetimi de no ho ato so. Obetimi de no ho ato so. And now when oba we edienti and now we din komo na twetwa nkontompo bi wa na twetwa nkontompo bi wa na wafa ha na wasene ha na sika bi kura oba bi gia wanyi ni kunu anase be ma ni nyina sika asemo ne dia no onyini ni wo sika asemo because odunu fra adwuma ba no afa kire no atwitwim wa ma ogidi atofom tienkomo ni yo oba sanso no oba nso mebusa wo se enti ukunu wogiwudi onse toda ofro na ebakọ wetia na ni yam hyehye no ai be man butimi fu ana me fro no wana na gina so me fro na se edakọ wetin wana na kasa no ana me fro no tam sei ana wan ana akọ yie no wa mantem ana wache na wo yedai ana vankosia oba ukunu hyase se wono kekasa ansem no oba o partner woni ni tua na mo wa wade mu no wo hyase so o kakasa ansem no a na che se onyiwuni no onyiwuni aso suspecteo na nka mu ye nka ewiasefo na sa anema ne yanyi wo mu ni na kese nka Kristo mu de eso ne sa anema we nyina be wura Kristo ni ba okwaye kura na so maya na ni kuru yam hyehye no obeye course sa wadoro hen na wo hen ana fa dropping ana wache enye bibia wo wonim se ne yere na anhwa na akodi system ewo bia yi ase obai ma wokunu anyi woni 24/7 ma wokunu nyi woni enti wokunu betimi de nsase ne bo akasa me yere la libra sister Debbie yere ontimi fa machida me yere ontimi nya me boneda me kunu ontimi nye se da wasi ne kunu akoma dane so ne yere akoma dane so. Proverbs chapter 31 verse number 11 me so wa life no so peso wura wariem o pese kan se anase wa wura wariem a tie nkoma na me no wudi ne ye bema woni ni deti se da chombe ware no wunyini ni na ne wunyini ni no anamona ni tu no hu hia be na se woni ni tu anamona wan kase wani tua wakwache ne so ne oba fufuru bi deti ya ne to aso bema wantimi ye ni nokura amawo wonu obi akwowo wonu akasa atunanum tu a kire o se wo de mempewu na wo de minim de be kan me ambefa na sister wo da so di abrante wi achi wani na frefra na se wani na frefra na se ofi abonsanfo na eyew ana se it is your own ignorance wasi ne kunu akoma dane so ne kunu akoma dane so trust jidie odene wura hye ne mu na Kristo ni be ma utukwa ya na wo yire yam hyehye no why ema bebrebe ji a omukunu num nyi omu ni nyina hom so ema ne binom sa ha wonom menim ga bi a wo ware taxi driver bi wunim be ma no senka be ma de ofra adwuma ba edem na okra wusika nanka de onya ye nyina no abo akire wa oba echina libe water bi aduane hwan mati weje we fa wetua we nankwa ye bibia ene de enye sawo afiko wi ase a obi a ono no eye ye kan se taxi driver na odini sika opon adwuma on first ka meto demo no ode ato ni kanim
you know, sa woolen carpet na say no de ope wo baby no ode ahye enye bibia o adaya wo so de sika no beto dem wa na ne yere atwitwim obi ama ne ka so mfanya adwuma obi atoka ama ne so mfanya adwuma wode tete ka no ebe wi ase na oba wone ne tese warefo no na otwitwim oba na da na kromfo odiskato ope na oba na twim se ne dia senya ne dia no afa ena nya so makohoma obona akohoma ebro so oba warefo one be mate a omunya nwoye bosome so a sika ode ma no no eye 1000 Ghana cedis achewo those days 10 million month bia ebu oso kura bia week no week ni nkwanre be se 1000 eko busumi bia 10 million omuye mienu pe obedi dwa ye bibia asa kan asa provide nyema we nyina ka ho wo se bokoro no eti yo nipa bebre ono mo a gia wo mo partners nyi omu nyina eni no sa ne mawe wose ne kunu akoma dane so ye no kure kate sei oba warefo bema warefo abranti apeso ware ababa apeso ware ono kure kate sei obu orma na no yedu ene obeka wei eche no obeka wei woni beka asemi siesi a se twa wo mese obesa ka asem foforo e basa o partner no onye woni da enti Okunupa ene Oyerepa yeyie no emu nsam na meken kan no ena me ba mu wose Oyerepa na Okunupa yeyie no ne boy den echen ehwini panyina. Before you get this title, ewa urade anim nyedipo ewa urade anim no. We need to dive into this Bible verses. Na yesu an wan de bebre. Said you no wo chenwa. Wase ne kunu akoma edane so ne kunu akoma edane so ne yere akoma edane so. Now die ntina ne kunu akoma dane so every say siade ehia no ne kunu akoma dane so akoma no edane so no emane tutu bibia pepe emane tutu bibia pepe wose siade ehia no se Bible ka se siade a ehia no a na kire se aha no pese o kire se so oyoba afemu a aware na wote ase no ne dwumadie bia odi ewa aware anim na dwumasem na kwani abadie ni sika sem ni bibia ye no like nothing goes spoil as a bibia and say everything is useful in the relationship. Everything is useful. It was say siade ehia no enye ize say obema bibia say no Oyerepa bia o make sure say obe maintain bibia obobo bibia ho bai obetutu bibia pepepe obi oba oti awade ase ni kuna manisika kodi dwa aye aduane ebu okura nkwai no so kura no eye nkate kwai na o maye aduane ama anwumere no wasevo o madidi awie o mudidi wie ya tetete hono mu a emani bu hono ma wono manu ode ye kanum defite ya o manu ode papa jise bibia ntwe nani so enkwan katekwaya obai aye awie ebewie ase na obabesi o madidi awie sesenka wode enkwai ekwasha friji mu no otete wasa no de nsa akotum no wayi na mawe obu okra kwantre no na ode osade atum kwanim
odi tumwa on san kwa kaneshe on fan she fridge ade be chen no na enkwa no na ehuhuru chese asɛ no enyo no na yi sika bɔ akwahoma ni nti no oye bibia onfa ho ebese ye nsɛ ye o ma bebre te saa sɛ wote saa wa awarem anase wo life no so na wote saa na bibia otimi ye hwɛ ha ma ne sɛ ye a hunu sɛ Oyerepa ye no that qualification on count wasi siade ehia no ni kuna kuma eda ne so nti obo bibia ho ban wonim sɛ bɛma no na ayi sika wonim sɛ bɛma no bre ansan wonya sika eto obɛhwɛ ade ne ye wonim sɛ bɛma no bre ansan wonya sika de ama ne so onko di dwama ye niema o ma ye aduane mfa nhye fridge eti so ko di dwane ba obe make sure say ebi abode a edoso egu obebre a ebi abebre kokko so ni kunu pon so mpe ebesei etimi ye obey ede na seseme ye ene ma menwa abode no na metwitwa na kakra ana menwa abode na memfa nhye worobam na memfa nhye freezer na da be ma no kon do bode apesie no mayi bi menu ansuo hye de tumu a 5 minutes na ben still enyadoani anase metwi makokura odi eyeye anase mekura no betimi yadibi anada ekondo fufuo no na yayi bisa na dia wo fufu enya no ani we di obabasia yi bodie yi bema ya kokwan so bi oyeka driver wakokwa so ana wo ye wodi fofofo anu ato eduro anu odi aba obaya no amena gusto guru mo sa na bre na ye kokko wasese ni nyina koto gu bola so onse wabo bema neka tio wasisi ade ehia no ade esei on fanadwene nkonia ma se ade we ensei no obo ade ho bai bema akoto singlet white bewa white is the moto mu no ho singlet anasa atade biara moto mu na ma yehunu se de ba woni me masi anasa se de sete afei obesi niema na moto mu omposa bia wo twi ne niema nsu ani na kamu ye kura oba kura de wusi niema niema no yesimu besa miensa usi first one was the second one third one na ese wo samfuru mako hata we di wosi mu once ya na nsuo no kura ode samfuru mu kura na ayefi na atade fita singlet fita na osa de num owie ya no wachi mu no akọ hata Betty woman onka wasi ni kuna koma dane so wonim sa wona na ye bema bibia wo boka eye bibia eti entare se bema ntare o se nkura ntade o wonu amu ntade a ohwe ni yie batan bi worma wawo de bia ne ma ho basa nkura ni dimpripra gro mfuturo mu enwo no mo de zie ntano chese wo mfa ho because nyeni sika eneto nyeni sika neto adie bia ne nsaka entimi ntna ne nche enche da titru kra no mobile phone obedama nkura ne sesia e mata bi no we eniama be enye ni sika ode to yenti mobile phone ne bo odin a oyesese wo hwe no yie because wo kunu hwehwe wo a eno no obefre osi so wo busuafo hwehwe wo a eno ne obefre wo si so bibia ba emergency a eno ne obefre wo si so eye dai na ade mobile phone ekoma akwara na nimfiye oni nimde obekọ no na baatan anase wode amane ba obi a wawo na ode ama akwara no na akwara ndi agro na eto mfutrum na eto nsuom osi niema na phone no da ne sere so osi niema na phone no eda ne nkyai na ehuru obogu so na akwara ndi to nsuom na wototwene na screen pai na be ma esisa no wunni sika ni bintini wunnim serious bo ade ho bai wunnim serious bo ade ho bai wase Oyerepa hwan ne benya
Okunupa hwan ne benya wose ne bo den sene hwerepa nyina ni kuna koma dan so ne yira koma dan so efri se siade ehia no benita God bless you siade ehia no ni kunu akoma dan so ni kunu akoma edan so enti oba papa bia no oyere papa bia no esese wone woye ukunu tia akohoma na obo no so do bi beka ho so mfa bi nka ho dwene ochina ene daache dwene wochina ene daache edwa no awu kodie no kwa sorentem kwa ahomache tio kwa ahomache baby edi dwa no sorentem kwa ahomache okwa ahomache a ubenya enoba na ye fresh ya ekuafo no akofa aban eye fofofofofofo eye fofofofofofo wadi nyadwa stew edwa kakra tomato stew kakra ehu dwa wato more zora se banchi ene yose bia fufuo ye ya eno nso so wadi hu dwa kakra enkwan dwa kakra oba wa ye stew we kakra waka obanku more woto a kakra bi banchi more wo de wono a waka no abobo no nkruwa nkruma stew susu a kakra bi for ye no aye ne kakra uwi a no achechire ne enkete kakra wo rubber white mu na wodi nyina ahyehye freezer banku no de wo freezer soro fridge ne soro ba bia wo ma no na egu ho fridge si so kama it is okunu bedi nkwaye a ene ye ni a no we are no waji because wa chechire dada we are ya no heat na madi economics ni nya nuani we de ne ya okodwom ene ya no afa chire dwom kura wonko wotefa echire na bodwabodwafo no awu chire mu ayi bodwabodwafo no okọ ho no a mame nyadoa 5 cedi na mame maku 2 cedi jeni ne yasansai as jeni no 5 cedi 2 cedi as mame no so 2 cedi ya sa jeni 2 cedi so da no nko awu na mame carrot na mame we anwano bu ni sansai okay anwano bu 10 cedis mame ebe wi ase no na wabeyi stew kete stew na wa ye no so no eye silver ketua bi a yenua enkura nsuo wom nsuo na yede yeti no enua mu ketua bi no aye stew no anum chew no atomo mane no atoko bi no de abeche so wie ya wa YouTuber afofo bi kana say stew omudi mu da kopɛ no a na asa wase okunu wase Oyerepa ne kunu akoma dane so ne siade ehia no kyese obo bibia ho bai yo ma bebre wono ma ne kunu bibi se ya omfa ho adwuma na ese ya omfa ho adwuma na ese omfa ho ya kana say ade bia eye abusuano ma ade bia esese nko ho bai no ono mfa ho because enyo no din sika toye enya ne dia ade wo kwa wade akura ya ka che ne say eka bafia be ma ne dia wonya ade a fa bra fie sa be no ana tetefuo ni bu no enya dwuma hu eni bible quotation bia enya dwuma ene ya evangelist matwam wo Yesu Kristo dinim ehye wadwene mu a ede mesema de matwam wo Yesu Kristo dinim be manya kade a womfa obenya de a omfa mrefie anase be mane obenya de omfa mrefie ene tintonta ye twam mia na betwam wo fa ne wo maamenom eno papa busa wakacha se evangelist ojewura TikTok True Faith me corner life so no so watwam matwam wo Yesu dinimu ekaba woni be mane nyina na echetua enti free sa breku no be mane niema bia ye bi ahyase bo ho bai the same thing as a meme binom aka
as ye beken ja akamano nko mema bi no me say ene topic no we are teachings about things to know in marriage or things to know before entering marriage. Enema sese wuhunu ewa awarem enema sese abrante ababawa wuhunu ansana watu anamo hunu sedi yesi bade ho bai se wanhunu kono se ba aware den de ma. Yes, awade ho ye den e de ma. Wase ni kunu akoma dan so ma wo yira akoma na wo so bo yira jopade ho bai ade bia ya wo yira adie bia no you have the power to protect bade ho bai e ka say you stingy bo ho bai kura bibi say ya na nye ye ya kasa ho mani para ni mra no so enya wo na wo ye nti no ebegu engu no yamfa sa nante miwura wo yi sika dodo sika na wo yi ni nyina no wo de totonsa enye mayankura bi. You have to tell the person no ye kwa ye wo spend it too much, ye pia bontia wo spend it too much, no yensie sika yentimi hindan de bia sedi yesi ekoto aduane a ebia ye kwa bonti ne ekodidi a o me spend dodo yentete so one ne party ne pia ne no mu kotena sport na na se o mu kwa bonti no mu kodidi a chese nyasen ketwa musumu ni kapre mu ni kapre eskafo didi na mudidi na wo yere bobra empenifo na ka se aboaserewa wo hwe ne so an wanwene ni buo na apatu pra wo konwene buo no wako nwene ye kana sei achinchine buo wo bede no wako mamra yi aserewa wako nwene ye kana sei pete ana sei ayaboa we ayi achinchine buo ana achimbu wo be hihem etisua sene yesi bo economics ebo ade ho bai empaboa na abeto a dimpaboa nini empaboa ya wa ehye wei wonim se ensuo ka ebe wa wai wei ye de kwasa nsuo empaboa ehye wonim se ensuo ka ebe wai wei ye dware so wose Oyerepa ayeye se wanhuru sa nyema we nyina ubewura wariem anigye mamuda se ya mo abaso anase ya anyi waye wa wariem a de bia ntokwa na eba edime ka sai eka obi nko na ka ne partner kura na ngwowu anase wasesa no nyema no okọ but it shouldn't be like that. It ni kwasa yesa we ye warefo oba eti wukuru betima yi waye se wukuru ne namfofo hia na omo ka omo yerenom ho nsensem a enti wukuru betimi agina de ne nsasi ne bua ka se a meyira se mesi de oba bia ni kunu timi bona baso bia na Awurade enhyira no oba bia wukuru timi bo wa baso yi waye bia no me bo me nsem de ma Bembe bia wo yiri timi bo wa baso eyi waye me bo wa baso me bo me nsem de ma obu on ma ko he ne start ya akuti abongo a akuti abo yes ai akuti abo obane de toto wosa enye obi ano wo ye yo oboni kuna kutia bema no wo ye ina wone ne tie na ena obona kutia because kwanya odene nam so no enye aden de sese otete wo yere aden de sese otiti wukunu
wasisia de hia no oye no ye na onye ne boni bia. Obia woye Oyerepa pa. Obia woye Okunupa pa no. Onye ne partner bone. Onye ne partner bone. Wasi woye ni ye. Oye ni ye. Adia enye wo ho. Esese wo partner. Ane etimi eboa na sa ade na enye no efiri ho. Wase ofa no eye ni ye. Eti ese wo oba ne se be ma no utimi fa no na wo ye ni ye. Ye ni ye ewo Kristo asemu. Wonim kasa kirense de esi kasa. Ewiase wonumu a fa Awurade asem dane no wonsesa. Bema woyere esubi wonumu na nya wonso kire no dane no fa Kristo asemu nukurem abutirem oso wo fa no eye ne ye. Okohwe bema bi pa na kohwe ne yire ne aponte se nipa asmesi ne yire ni a owura beho. Obana tete apansam te se ntomago bi a yayi ne fry ya egu atichem. Siesie oba no hwe oba ne ye manipa hu no se ampa wa ware nipa asmesi ama ne abanyam ebusuafo hu na no mo kamfo se wo fa kwa me ofa bedi ako wa ware ye beya ma ye ni age enke ye hwe bra mo ya ye foro ye hwe bra mo hia ye na mutua na mo ye hwe mpempenso abedu ane aka se wa hwe me beye masa kasa ni mfiri wonsefo ho masa kasa ni mfiri wonkumafo ho masa kasa ni mfiri wasorfo ho masa kasa ni mfiri namfo ho masa kasa ni mfiri brono na wote so no emra wonchei ni aka se ampa wa hwe ni pass mesi se Oyerepa ana Okunupa ayeye ye moni pa baso kwa wo orofo ye moni pa baso kwa ye moni pa baso kwa wase wo hwe ni ye he looks and he take care of the person o hwe ni ye bema warfo esese wutimi hunu de wo Yerepa na wo ye hu adwuma pepepe ukodwom anako krom na hu ade bi na efa na wato na ade abre no ade ye wo fe no wo bema na ade ye wo fe no na wato de asiesie wo ba no se de be ya wo bema no wo ba afoforo bi namba bi a niam ewo ne ho a wo ye wo fe no enko atratew ema nkodi na chi nkoye mu mfonso enti ade bi ye wo fe bia no to bi siesie wo ba no oba na wo de na ekoba no de wo da wachie no de wo fra no se wo yere no to bi siesie no na ono nso onimu se ne mfefo manum binom ema bebre ye stingy oyiska na ya oyisika e de atobiri bia ma ne yere a na ye ne ya ababa wa bema no a one na tua na mo se mo be ware no aso oye bibia ma wa na ye ne ya your friend is stingy mind wa shewa hu se abrabo na one na ebo no wa na betoto onema was wo hwe ne ye sanso na sese wo ba nso wotimi hwe bema ne ye na didim okobi opa na kohwe se de wone na ware ne se de osi na oba na tie pa na obu on ma o ware foforo pa se de no osi gina so pa na 10 gram ne muodu o ware wie ya wa fonya ko se intekuma bi a dua anya no nanka ware de yakofon odi adofo no menum ne echa Awurade asem awade yakofon odi awanzo wo ma odi yakofon picture tama na won ware tama na won hia gay tama na won ngura sa relationship hwe wo picture no na hwe ne wo picture e say wafo ama wo che wo bia esi a che 38 years
esese wo hwe wo kunu yie hwe ni yie hwe wo kunu yie na duane diem ne ntade hyem na different ni fibem hwe ni yie ebra wo de ba fie ebra esese wo da ebra esese wo didie ebra esese wo dware ebra esese wo kwa awurade anim awo mpaabom ni asori yim eye wo ba wasede na me kunu de wontie me ana me kasa ana wontie me ana na so den me de me kunu de wontie me emema bi amotesa muntie mo yere no mafutu genti na wo kunu ntie wo maybe there is something wrong somewhere. Yes. Wase Oyerepa ye Okunupa ye esese both marriage couples and anase couples no etimi nya ntiase wo bibia mu na we ye ne fam de na we ye ne fam de eba ne sha aware mu anigye betena ho na we de we adwenko we adwenko de yemfa mobra ho yemfa ntu anamo etworofo ebia na wo hweme na enkyerɛkyerɛ ameken wo lake sua wose oye ni yie na onye ne boni bia ne nkwa na nyina tankyerɛkyerɛ we platform we aso na benya ya from Osabakani David dodo na from Ojera evangelist True Faith Church International Ghana time 8 p.m. bia sharp your life we so aye che urade asem Oyerepa ene Okunupa ayeye ene edi ho nkomo wose ne nkwa na nyina onye ne boni bia orofo wo life no so oyo ba oyo okunu boni bia na obi nim se wa ye ne kunu boni bia sia me kasa wan kasa na wonim urade mfa boni nche wose wonye ne kunu boni waye bema so wonye ne yere boni ene obabu ono mu a ono ankasa timi etena hye etimi de ne kunu ekọ baabi yefre no bedianko akoye na duro adaya de meka kire bema no bia onye atey bone benko na wutimi de bema wono hwew eboa wo na de na kọ baabi se akọkyekere na dwi de obeka bia woni so wasi onye ne bone oba menye wukunu bone menye wukunu bone da obi timi hwiase de guni kunu so obi etimi de sekai ewo ne kunu obi timi fa sekai na watwitwa na yere obi timi fa sekai na wode awo na yere obi timi de na yere dem adwuma kura ya kan se wabia mo obey bibi kitua bi na besi ne ene obey ntemu a ne wagina so ne wa collapse adwuma no ya bi oso wanya ne boni bia ne nkwa na nyina onya ne boni bia ne nkwa na nyina eye den ntokwa aba wo ne wo dofo ntem ese ne katema kromoku adentina wa ma bufu ahye omusa ama oba no wode ne atotenkuru wa mu ama aduane kura no onua ontobi kura ma no ene bia so nkora no so oso wanya ne boni bia na obabesia be ma wone ne aware na watimi wonso so na watimi anu aduane na watimi anu aduane na wadi dabi na honhom be no na watimi anu aduane ne wo ma no adi wapepa wa no adware no akoda na wure fi se be ma ne be fi be ye ho ade nti asem be nkwa na aba enti mo ntimi ansovo antwa so wose wanya ni kuru bone sanso na oba no so be ma no so onya ne yere bone oso Oyerepa na Okunupa wan ne benya wase ne boy ye densene ahwini panyina ti sa title no ye benya no awurade animu a awade mu no ose partners no we should not harm anyone may you obi bone it is what plan bone bi ewo tirim ewo ukunu ho a enejai
wa plan boni bi e wo yere ho agyae ababa wa na peso ware no wa plan boni bi won ho agyae abrante na peso ware no wa plan boni bi won ho agyae nkofiri wo spouse wachi nkofiri wo kunachi nkofiri wo yirachi wo yesa ye bone ma awurade mu suro ne wontena na enemunyamu a ewa wade mu no eso agya nyankopo anim eso Kristo anim adofonom me ne wodi nkomo sese dodo na ware mu anigye anim dodo na ware atete apansam adenti na sese basa adentia ena youth no ekon no aware ebien because eniema ekoso wo mu no enye papa but it shouldn't be like that. Edi kwa se basa esese uma wo relationship no eye afutuo ne kasakire eye akono ma afoforo a omunya nwura mu eye akono emu omenege no musu be wura mu bi wa ware 15 years 20 years 30 years ya o pese wo de wa ware ye te se ye kan say eney obi ye wedding you can do it ubetuma rebrand no yes aware mu dontum ko wodi betu akwa ne gina sere osi no spouse betena aware mu ani gye ntum ko ewo ho yemu sa say etu kwa ngede na ke na nanom etimi ne wo mo kununum ne wo mo yere nom tena sa nkokorabom ne mmerwabom ne wo da sote wo mo toto wo mo ne maye etinchirima ebinom monsakara madwen adwene no a yede tete aware ase ne nya papa oba kura adwen bone be ma kura adwen bone ani yede tete aware ase sa I do me sa adwen tantan oba de ne mesie ne kunu obema so di sie ne ne mesie ne yere adentina mumienu nyina mote dem obi ne ne password ukunu o hweme o relationship na wo mu ukura de bi kura mpratwen bema wona ne ware uni me password oba e de ne password esie ne kunu bema nso so de ne password ne esie ne yere na sa adwene we efrehin wodi asie ne de na chese wo do de menipan wodi asie wo kunu no de na chese wo do e de ma no o ye ko WhatsApp a lock ye ko SMS a lock ye ko Facebook a lock TikTok lock sister are you kidding me ibajo we are serious Debbie adena de lock egu phone so abra o ye warefo mobile money pin code kra de ene ene metiase anwe na eja bia na eja ba wuram no akobo bosi ene metia mobile money pin de ene wan vanche na ene okra no ntiase ene okra nyanwe pe bet me fa na sa bet why say o phone so ba bia lock de dai lock de dawo why oyire ni mo lock be ma ni mo lock it BBC emergency. If anything happens in emergency way, what are you gonna do? What are you gonna do? This only say ade bi awo ye no eye Frenchim na ye kan ya. Why say all locks on your screen? Obi e warefo ni savings ni kunu nim. Obi e warefo the savings ni yiri nim adentrese baza because mindset no enye papa wase die nipa baanu aka bomu no aye 1 2 shall be 1 Yesu Kristo se me ni magya ye baako omuye adwene dwumadie bia no mu di bia na eye 1 die agya no ye eno na wo ba no so ye ade ne ba ware mu dia be ma adwenenko oba adwenenko yesu ye Kristofo etin kabomu no a ya ka bomu wa awurade anim no ya ye betena afie a oba adwenenko be ma adwenenko enti so awurade anim no ese fata just imagine ese fata wo adwenenko be ma so adwenenko
oba kan ne nam ha bema kan ne nam ha oba ne bema dwene nhia ye sensa omu ware ye oba ene bema ntimi nya adwenkoro nya nokoro wo bibia mu da enu ntina ama mu bibia ehwie tuguno enu ntina bibia ehwie tuguno wase Proverbs chapter 31 verse number 12 wase oye ni yie na onye ne boni bia ne nkwa na nyina oye ni yie onye ne boni bia ne nkwa na nyina na kire se enadodo a omo betena se ekunu ne yere no omo nyo omo boni da se boni bi nkuro bra ba omo de chiche omo na aden na eja oye warefo ono oyere atena 13 years 7 years 10 years boni be nkwa na oba na ya wontimi mfa ncha eno sisi ewukura mu oba na mfa na nsambero oba nso su kura shinapo beze bio na o de koma busu pani se waja wade dabi oso anya ne boni bia nti Okunupa ye no Oyerepa ye bia no esese ye hunu se sa title no ye benya bia esese ye hunu se ye nye ye partner bone emono enguboni dua warefo obie na no a mebodua o obie na no a bidi mikro mu nsuo na hwan onye oba papa Oyerepa no nka ho bema bia onu oba bi be hia so oba ware no a ono no de bia no ma no ye mebodua bia no o ware no a odidua bo ne beku odidua bo beku ntem 1 2 mebodua medome 1 2 medome bidi mikrom de bosumo ho oba bi otaka kasa bia hunu se unya ne ware pe duabo de eye hobby obebo wase onya ne boni bia etinya afeina bema warefo woni oba etie ena ato echena ato ena ato echena ato na wodi oba asum aye ban ena wo bom na wo bro no na ponche no na bi Okunupa ye emmo sa abra no bema bia wotene osaka oba pe wato nkwamfie so wonhira bebiri ahwe atom yes bema tene osabo oba unu se wonhira eye 10 a wachem 9 enkuru na firunsa ana aka ba kope unu se emma bema bia wo hwe oba ye bia no na bra bosi ne ye bema bia o hwe ne yiri ye na okrokro no eye na sedie bia kama na oba na de akoma pa eta na chi bompa ye ta sa be makro na chi bia no de oye bia eye yie bema wotie ne yire futuo onhweso hwem na de bia I am right, I know my right. Menam ye bema wo fie, menam ye bema wo fie. De bia asem mpa so da. Ma de mema bibiro on ma wo ma na ma de madwini sha. Ana me de men tena ho e ma wo ba, wo so wo yo ba kan no tum ena mfa nkosia ana hwan na wa degrade na yere. Afutuo ni nyama bi no. Okohwe amnem. Ti mema bebrebe o mon koso abrabo mu nyina eye ignore o ma ignore o mo yere nom afutuo ena o mo kasa kire nti wase onya ne boni bia ne yira damfo na one ne twempena ne yira damfo na one ne twempena na kura wone ne tie na wone ne hyehye ho so do yire a wose onya ne boni bia odo kuna wonya ne boni bia odo kuna nya ne boni bia ana wo fiefo de ana wo sister no ba hadodo me de me ne nye ho ana me de me mpesa ana hwan ana me de me den sister wo be hia be ma no no wa busua wo firi mu o wabusua wo firim eti abra maka ho abom no
Mamon to mabusua so nton twene. Se bema na busuafo ba ti woni ma won. So ba na busuafo ba ti woni ma won. Na wodo ne kru ye ne nwie peyo. Se wi abusuafo ma we so de ma. Wase ne nkwa na nyina onye no bone. Na odwene kuntu ene asawa ho. Na odene nsa nso eyo adwuma ofeso. Odwene kuntu ene asawa ho. Oyerepa abrabo, Okunupa abrabo. Think about the future. Think about the future. Oyerepa no Okunupa bia no odwene daache. Odwene se enye de bia no obetimi ha dai. Odwene se enye de bia no obetimi atena nsiwfo fie. Etu odidi a ojabi. Odidi a ojabi. Okọ oba bi demo pa. Wodropu na ye ma wodropu na ye masama. Enyama no kra no enko wodropu nim na sepie ba bonje. Sister, dodo se na abehye. Sei na abehye. Wa mfa bi nche ana wonyama isi utiwei. Se bibisi sese ehemfa na yetu awofa. Wase wodwene kuntu ene asawa. Odwene kuntu ene asawa. Enti dwene se aware na aware no relationship na wakọ se aware na muntu no fabute bi si wani so. Fabute bi si wani so eja bra fabute bi si wani so. Na ode buteni si wani so na bọ mpa ya na Awurade ama buteni na bam na gina. Wase Oyerepa na se Okunupa ye. Proverbs chapter 31 verse number 10. 17 American. Fabute bi si wani so. Aselumba de bonyo. Wo butaye bi wo mani so say. Me ya ansa na mewu. Mi to. Ho kakra na me kai. On the to ye. Osim wo butaye bi si mani so say. Me ye ansa na mewu. Fabute bi si wani so say. Ma ware mem ebesi mi ye. Ewa ware yenim. Yoruba bebra wo mo ware no mnewe. E no matime si kumase fie, o masi nkena fie, o masi takrade fie. E botae e no de si nani so. O de botae bi si nani so. Se wan fa botae bi ansi wani so a, obenante asase we so sa at the end of the day, no ayemobo. Waso oba no Oyerepa odwene kuntu ene asawa ho. Enye se wonya ya ne nanum soro. Bema bi wonu ma onyeska ni show penwe ai wo ma esese debi wonu ma wo ye show e ma wo yere debi wonu ma ne be ma ne esese wo de wo yere den epi akopɛ restaurant papa bi on ne da ko bi wonu ma ene no atu butum se be ma dem because all they say no ahye da ye surprise nkofo ayi dropping bi no ache ye de bia na be di fie wa no da ko wonu ma no so ba o miempi kakra no ache dropping enkura na nka ho ebia woni ba se nkura ka ho ani ehunu se wo ka ne de so se nkura ka ho nkura nka ho da ko no aye show wache dropping na ne nkura ni nyina food dropping ka no bekom water front o ba na ne nkura ni gu akire o akopɛ restaurant bia ye kama wo ye neat watena se duane be na mbedi na order na onkra na didi fe o yere kama dress kama nwia na obafie na ma ni gia baware nim de bia aware ye renew no so ra say tontare papa ma oba na nhihye be ma nso anu address say na mo ware foforo na mo pe dress no so ra say wa so no de ka no address kama na tambia na oba no ya kono ma be ma no ya kono ma kasapa akrokro na yi adwuma wa aware nim we so de eno an say eno oba no kro no ware ye be say 4 years ni na fe na
na braba na wo sujadie mu no obeyi na di wa ware as because wa ware nya 4 years nti aya ware dada hwan ka che o be hia na nesisi from wo compound house ho di trim basa ni trim kura mu senti bi entuma bi sisi na sene enema nwuna bi udware ba akwa no pa yes anadwo be se du ba akwa nsa no akodware we no ama ware na tan aware na tan woni be ma no wo fie dem so onye compound house woni be ma no wo dem a so that aware for asem na make no woni be ma no wo dem a so hu no ahyehyehye nyema bi a be ma nani aka ho na woni be ma nkwa wo dem akora bi anka ho woni be ma no nkwa wo dem ana bi okura flat kura no magye one wono nko a ompie nko abonten one be man nko na ene wodem be no ahyehyehye niema bi ngunran atade tuntum bi unhunu hwe ne sini ni efiri ni trisu be sini ne nasi twan edem wono ye nko heavy o edem wona woni wukunu no hye dem wono flat wono enye ho ne ye be ko heavy dem go zo de ase enya ho ne ebekwa heaven wone ne wode mo nti why yero ho pampi ya emu duku nyina bo wone be me nkwa ne wode mo obi anka wone be me nkwa ne wode mo ne duku bo wo ana ayi ya kana say efikesie mu atade yi efikesie mu atade yi ne nsa be se batakari be se awodo be sinsia ensei na hye no kunkumfa na ni tiri ho na ho na se ehua bi na odwudwi ni tiri ngunguna bi na se oh bra sister so wo ntade no wo kama sade make wa wo kai de ye yi no kama on wa sure kama sure bobo pada on chi da kom kama that's that like what dressing decent address this and na ne be me titwo na mu di on de bia no ma honya akono ma ukunu we nya kire bone no kore na me ka che ono we so fu bi wa free ne yirachi ana ayin na ni kunu bi na one akora bi mobo nse bi ana na sei na hwan ni nyina ya husisi bone ekoso na ono so be man so bere no ono so ni timu nyina fu base bi ase ni timu nyina bobo nkire wa bi na no ho mfemfem woni man ano ho mfemfem no de no akata no hwene bom be man no ne de na akata no hwene bom ano mfemfem eni nyina tu abom base bi ni hu mfifire wo nware o na motuom na fu wo nyi na mfifire bi senti bi ase jene bi kudware ana no buofu obesi kukudware ne beda mpa so eno na no buofu kana me be ma hu na oyere ka se woni woni mpa so agora na obuofu bra yemfa abrabo we nko ware o we yesa okunupa ye no we ye disqualify so enti wo so ne be ma oba no wo fie na ye no enye compound house asem na make wo flat wo no sing ye horom no sing room self contain wo ne nko an wo ho enkura no mko school nkura no wo fie nko yi ho nkire wo ma enye debi ene mare bebre aware wo mo ya no ne akura na ewura adwaye na no ba tan no na bu naked na ne ba no na bu naked na oba kura ihu adegem enye wo e mata bi no ma mo yes amunyai muko dware anam na mama no kwa na mu dware anam abu naked na wo pepa ho na akura no gina no hwe no nyina wo bo ho adapa edi kwa se oba ba na oba be ma ehu adagem tini seriously frankly speaking ma wo ba hu adagem da enkase wo swa wo ko dware wo adwaye na wo dware no dware no wo hwi a fa ne bra dem natural se won trans wu dware aba simple eni kwa so ma oba no hu adagem eye no guase e di se waye bia na wo ye bia jai e na make say
enye bibio da eno kra no osa akora no sunsun akora bia kra mpesa ne man eti mo na wo yesa no udum akora no nso no ma na honhom enye ben abofra no nte ose isua sa ne ma we nyina ti o wo se odwene kuntu ene asawa ho na ordinance nso eye adwuma ofeso ordinance eye adwuma ofeso nti adwuma na oye no esese oye no bibia kama ordinance eye adwuma ofeso. So in a relationship and I say awade mo no se wura ma both of you no esese mu ye adwuma. Yes, be ma na se wo ye adwuma oba no esese wo ye adwuma na aboa busua no se ba ko pe na ye adwuma na ba ko nya adwuma e ma burden eba eno so etimi putu aware mu anigye off. Until when it comes to in a marriage or a relationship wa esese saa na muntu we eye adwuma oba ye adwuma be ma ye adwuma na wo ye no so ye no ofeso ye adwuma no ofeso otamo so a kwadwuma ne birim opon a wapon ne birim yobu ormo opon a fe na wo be fa ne namfofo say ye den no obeye no aduane nesi wo na adwo wo be fra no se me kwame asemesi wo me wadamfo asemesi wo na me kohwe bo bra you don't know the meaning of marriage. Wo yira no aduane si wo edwo wo se medika kohwe boro ansa na wo yira no aduane ne wakurisu ne si wo bi kura wo twen se obeba ma ne wadidi akosu adi wudie he aware to da esese wo ne wo yire kura tenase na moto nsa didi. I'm telling you tito ne wo mom ye ebia memenda fo ne ana no oba kura to nsa didi a ana honhom kura bedwo ana honhom bedwo ana honhom bedwo wo ye difo na ye sofo wo ye sabaka ne na wutiemi a ensembo ho no mo a tie ne tiase simple dabi woni wukunu to nsa ne di unim se unu obi to nsa didi a de wodo kese eba momienu mu montem beberenim beberenim secret ma bia chiro no se moto nsa didi a most at times enye de bia ber mota to nsa didi a odo a ewo montem no eye den emu ye du abrofo peso mtete saa ne ma nti no mo de separate one ni asevu tete no na ntesa beko chance ba ko ne nipa guhu no mudi na ma odo ye adwuma eti awarefo to da mumienu nyina monto nsa nidi obadwa God bless you monto nsa nidi sevunu kunubom sevunu kun ebom dining table no so wono aduane no serve eye mo a woni na edie banku a woni na edie fufu a woni na edie mikunu koye wo mafie ana nansanie ana sese kura de sa wo lake sa ne ma we nyina enkwada kura no se wo ma mienu miensa na se de bia no tie aduane we die kwa me fa chance beje kwa me asumesi fa chance beje wodi ntitimu ene ebe ono montem wodi ntitimu na ebe ono montem obi adwene nko etu mbenyinyine no enya de so madwene be hia da se mienu kura adwene hia ba kwa adwene be sei ya yenkai tete no se de na ye nanom esibu omo bra echichiro mobusua na nchirima yemfa ntoto ye de ho mise na asem no ekoma warefo ene asujafo wo mo epese ewura warem. Yes, nyase wona ne to nsa de dia ene be ye biribi huhu bia ye ne aye huhu mofo aye ewurade adwuma no oba bu ne nsa ye ni oba aduane ana ye no nto nsa ne di ene de ye danger
Apart from that, on calling Sebu Mua, I thought that I didn't tune sanity. A moi, a terreno, ote, Nadia Shinanum. Said the honeymoon will be kono. Yana me pacha won't hear TV so Donibiana. Tia then answer what they corner noa now a critique love. Obi aware ne ni kunu ne yere o ma ne hu sa ne ma we bi mpoda. No anso de na betena fie o sore no afa bag no yi chop money no de ato no okuna adwuma. Masa, you are not serious. Okunupa ye no wunnim aware fundamental of marriage no wunnim. Ma wo yire ne nye. Enye bibia na sika sika na ya de nyina. What is money? Obeti aware aso won first kanya we. O skapa but oni aware manage because when this single day mpo a ni kunu ene ne transit komo. When this single day mpo a wane na yere transit komo. Omote dem a e chance ye e hodin. E chance ye e hodin. Eni kwa se banesa. So when it comes into marriage, esese wo hunu niema bi we abrante afa na wo peso ware sanema we nyire hion it is a wunima put practice on it before you enter. Wonim komodia suase reside nkomo wo yere nya afa na ono ne namfofo ebedi nkomo ofon so ebra woni ne wo fie onkomodifo no esese mu timi edi nkomo sere ene konkonsa partner wanya partner ubi bia no na mudi nkrofo nkonkonza na ageze mo kan bi gum na mo sere na mo twetwe mo ho obu okra ne yere kra yi ne nsa bono a na ne buofu mere me ya me mpesa me ya jankra sesem no bra wonye serious okra you are not serious. Oyiru nu di agro no obuofu no afa no wake up ni kunu ni di agro na ne buofu no afa no wake up unyante aware na muntu ase Oyerepa ye no Okunupa ye no wunya hu the meaning waso Oyerepa na se Okunupa hwan na ɔbɛnya ne boy ye densene ehwini pa nyina abodian boa ne boarding ni so se gold ne diamond ne boxer ne manganese ne ane kwase ne boarding chance ane mane nyina na chese eye valuable ente verse 14 wase ordinansa eye adwuma ofeso na otese odwadini ahyen ordinaduani free echirichiri ba bonsem Oyerepa anase Okunupa otese dwadini ahyen obi a okodwa ka odi kodwa sen eneti 1 ka ne hoden. Number 2, no capable to say ebefa niema ehia no. Number 3, o make sure say car no a wodi kodwa no enante kama. Enti sadie odwadifuo car wodi kodwa etie no. Sana Oyerepa anase Okunupa ono nso ni dwumadi a odi ewo adwuma semu no etie wose otese odwadini ahyen ordinaduani free echirichiri eba otese odwadini ahyen eti abre bia obekọ na adwuma so no o make sure say obenya income bi aba edi abe support ne family onye ni hafo omre dwumaden yes eti Oyerepa bia no ene Okunupa bia no onye kwadwofo ana oye na ade ntentem obi a wokodwa bia nim se mi kodwa akofa niema beton
edia manya mfasoɔ me economy be serve me customers maje at the perfect woro monjai ise wode ekom ekumu yi ukuni ebedai na wono nso atimanya ejapade be dia ma ototo ne niema kama enti ensam no ewa about 10:25 we menkane nyina ne me the part 1 isi wa ha os Proverbs chapter 31 verse number 14 wose otese odwadini ahyen na odinaduane efiri achirichiri eba obomodena se okodwa so a obabe ode biribi beba fie emfa woni ba bia na adwuma wo emfa woni ba bia adwuma no sedi yesete ne dia eye ene sedi yesete obomoden ese obe provide ede ama eye ne family Oyerepa ene Okunupa ayeyi so our life no so na sa de make nyina no uye so adwuma pepepa Oyerepa ayeyi o qualify oye bema o life we so na unim sa ne ma we na oyo a Okunupa ayeyi o qualify. God bless you. Je onim na otomusine no this is the time esese ye corrections se yehunu ne ye kan ne etu so anamo enantim pepepa aware eye ne gema ne broso enije na eso awurade ani sana nka awurade hwehwe se nka bekoso sa berisan se dodo na lake this kind of knowledge no amadodo no a edia ayebasa eti medine die ne sia oba beatrice bacho good evening medine die no esi wa ha kristo yadma ochina yebeto aso ochina Ghana time 8 pepepe na mo life no so jede me ye ni agrokra yakon pepepe no ngotwe boy ya kein bra be shiame evangelist Ojera on TikTok shiame na yantoa asempano so enu achi ene enu anyina no mitu kwai kakra bia mekudi ya na kyese tama me de beba life ni nyina na enye yie yeso mfu doso a obamode so be ni nyina enti momfa nche se me ka che se bibi bebomu dia but bibia me bomu dia 24/7 your life no so a erikriso asam eba erode nsha mi a me di dwumadi ho chia me ya frame osabaka ni David owusu dodo na frame evangelist Ojera media no so de anase true faith jiri ekokwa na se no kwari jiri asorom de oka Ojera eyemi ankasa mete wonmu yi enne me de part 1 no esi Kristo yadma ochina ewiase nkwana wie ya hia me na ye ntoaso the word Oyerepa ayeyi ene Okunupa ayeyi ye ni hu nkomo enye oba bia na oba enye bema bia na bema enti so pese ye bo abaso na ugina wo Kristo anim mapa oyiri yi waye ukunu yi waye relationship na uwuremu no eye successful edema odia enemy sensia Kristo yadoma ochina Ghana time 8 p.m. na emwa na yenyina nso yenya awurade enem adom asorofie awarejaye ne mentem wase na emanumi ho ne sa na emane nyina no yetwam kra wo Yesu Kristo dinemo enam teachings ya ebey nti don't miss it emeshekra awurade enjoy Anita. I say God bless you so much, man of God, so powerful teachings. Amen. Awurade eso enjira yede dwumadi ne nyina esi ewo ha na America wo say Ghana time no ngotwe ene ye ba life no so afei ohwe mechira kwaya mu Kumase Sokobai Wood Village True Faith Church International ukwera bia na ehia eya sori memenda eya sori la kese ukwera eye mpaibo ifiara ye watch night memenda ana ye ya sori ara mepacho ya sori enye udifo nkansa sori
ɛnyɛ odifo nkansa asɔre ndaabi yɛ deɛ ne True Faith Church International no kware gidi asɔre nti no mɛsɛ munhu ensonso ya ɛda ntɛmo ɛnyɛ obi a wɔhyɛ kokoo biara na ɔyɛ nkansa anaasɛ ɔyɛ True Faith ɛdedam eti uhunu obi saa na ɛbaakyɛw wɔbisam yɛn yɛataade no ɛyɛ kɔkɔɔ star biara nim ana deɛ de bɔ yɛ mu no ɛyɛ saa deɛ wei ahoma wei ne ya na bi bɔ yɛ mu wei ɛfrɛ no abɔsoɔ yɛde bɔ yɛasene yɛmfa nkyekyere yɛti tie yɛmfa nkyekyere yɛti yɛde bɔ yɛasen de wɔn a na kyekyere wɔn ti no ne ade na ne nyinaa no wɔn nanim de wɔn yɛ ɛnyɛ die ne bia True Faith Church International yɛ branch ne dɔso bebree the whole world afa baabia ti baabia wo bia no ope asɔre wei ɛkyerɛ kwan a obetimi aba me DM na wabebusa me na ma kyerɛ baabia bi wɔ na wɔne wɔn akɔyɛ asɔre baabia me wɔ nso ɛna pɛsɛ otu anamo ɛba na yɛbɛbɔ mpaeɛ a ana ne yɛbɛyɛ asɔre a okɔ me DM wa me number da hɔ na wafrɛ na onime atwetwe nkɔmɔ dwumadie bia anase dwumadie a yɛdi opɛ so na metwetwe nkɔ ɛho nkɔmɔ ana bibi kyerɛ so na opɛ so na medi ho nkɔmɔ a okɔ me DM wa Prophet Joe, God bless you na wafa me number na bibia atimi ayɛ kama afei mesrɛ wurade sɛ ɔde nyinaa betwa na afi na yɛ 20th 11 days ya kai wurade bɛboa na ɔde nyinaa ebetwa na asomdwem hwɛ ho so yie na wurade ɛmɔ ho bai. God bless you. Menashe. God bless you. The ya bompae na ya de dwumadie no aba na wieye ya bompae engu asempa no so ana obi ho obefra baso a okay ebia na obia emfro maso enti ya bompae na ya de dwumadie no aba na wiye Kristo Yesu ya domo a ochina ya beto aso ya bompae atiazefo nyina ni daso no awurade wow ye wiase agenkwa okura mobrohunu adom ne nhyira ayon sama ene anadwe ya da wase wode yankwa kyei ebre no so ya ma ye nyina be share mo platform so Oyerepa ye ne Okunupa ye eno nkomo ene bedi ye aware wo na wosiesie ye ana ade tumi ne ahoden ahye ne ma dodo no anem aware mu nhyehyeye nti ama emu anigye no yenhu ibinom de emu anigye tu ayira ibinom de o magye na kire ibinom de eda o na ho so o mo hwehwe o mu hu ne nyina ne se yapo nkyerɛkyerɛ ene wafutu ene mo kasa kyerɛ fa bone bi a kye na nkyerɛkyerɛ ne ekɔɔso yi ma ye ne adɔfrom nyina nya mu ntiase so obi wo hawo ne amane na wonju ne twitwi e wo ne wulen hyehyepo mu a wona wotumi no aho ne so asiesie afi nkwaje a ya hwehwe no yenya bi e wo asemu honkonkron awurade kaayɛ na boye ho ba ye kwada ne wamfo pa na fa wotumi kaayɛ nyina doye so okra bi o wo life no so bia no for din so bone nkwa ho bai dwumadie bi obi edi nso honam famu awurade wa ya amena sine ye wo fam so wa biebie kwai ame atra na ase ahye won monyam ka kra bi na wiase nhye fam na fene kona wieye awurade jaye no man Ghana ne ebusu nyina ahye wonsam for tumi ebu ye nyina ho bai ye fra dom kwa dom ma de waka afi ho ye papa ne mrem bi jaye dwumadi aye di hye wonsa honam ne mogya ntumi nyo ti honkonkron no ma ne ye kese e wo dwumadi mu mpa bɔ no ma de se die nyina ne hye akra ye wodia no e ma Satan hwete won akra ye wodia no fa mogya ne tɔw akra ye wodia no Kristo Yesu mo munya nkwa akra ye wodia no awurade ma won saso ye nyina hu wona wonyam oni awurade odi na mabɔ fa bɔne kyɛe ne bedi ne mai ne nhye Kristo di na wonyam adom nti amen. God bless you. All right, 2 hours enti yerebeshi radia domo a ochina
Enemy essential Ghana time, 8 p.m. sharp. Na yantua Kristo asempa no so. Macron. Bye bye.